Ebre ni brebia ewo se enipa tena se na yesia na afei yedi nkita ho ne yesua ya bakwasem ne amamre ene ho atetesem ene afutusem sa pepepe ene ye ni nyansapo kasamfonyini so bebia mohwe ye efri ebebia ya mamu nyina tena se esa makwa aba ede mo benyansapo kasamfonyini so subscribe share na like na fa emmame ye wonkom die mu a yegusu a ye twa esini ewo nyansapo kasamfonyini so konfa no che ene agonaman eho sini ena ye twa yedru ofa tosunum part 5 no eno ena yede bramo na nanu nkomobo ne kokosi abra na nasian asobra chenti no okaka obonko ebuomu abesine ye hu ne kira kwan ene ade a na ekonfa no chia konwa bi yirai ema ne bodua nso eyirai abra na nasian ekobonko buomu no ye be hyase na yede afiri ho ne ato so ede afiri ho ene biem owura mo hu se waje akonwa na waje atumu na abakwasem wode emayen eye ommono asamoa wode se kan akomfa no che ne nana no wono ne ani edi nkomo yi ene yasa enya ne bi mo ha nana ye mo akwa ababanya nsapo so bi ye wura se mponu mu ye de obo ade adaroma ye ho ye pa semonso mo ho ye yenso ye ho ye pa re nyame ase ye da mo ase sa abre ne bre nyina no mo ba ya na so na mo pe no kwasem bi ehu afa komfo no che ho na mo so mo dia to man nyina ni ye da mo ase wo mo adaje ene mo bra mo se no na mo so mo ni edi nkomo ye se agona Asante adehye asene adehye ye ne etimi ne komfo no cha bakosem eye kan trodo ema nti so obi ahwe every part 1 no a ono ankasa no obehu sede ye sika asem no sede sitie na no kwasem owum no ono nso ye de be ehu na ya to otoma ne challenge ama okugwa ene denchira ene framantem se so mo de hye ene na akomfa no chia obedi Asante agona ade a sabe na akwa akra omumra ye mepra konwa ne bi mepra konwa no na ye nhwe piao enkrofo ni age ho na omo bo abaso ebisa nsem de fa wankasa ho ebresim no ebedi nkomo na ye nhwe na nasia so brache ekobonko kurumu no komfa no chia konwa a wo boye wa agona ha ene ni bodua abrante kwa ade baaye na nasia pesu okun no de ball no ho prensa se de obi komfa no chekire na ono amu yiraye na bodua ne yiraye no so se ene me so maka me wura konya ho ya yira ya se mfemfiro eno kwasem eda wase eno kre eyirai ne kopie mu ewo bechem konya no so powerful eninti no esan by the chi to ba bi eda eyira kosi bechem yes nyanso saba na chi wa ba na chi ewa agona anansesem anasasem yes obi beka se sasem we die entiase bie obi be dwene ne sa obi dwene ne sa but nwanwa se de akonya no esitie no nwanwa eyira na wasan aba nti ebra okoye no se na odi ni kosie ono so wompesa nti wose onko di baby oyira kosie no eno kwan ofa so ba ene konfa no che amoampon ono ne nim baby oyira ye ono asan baaye na yede na mu se ko bechem ene ko pieye obi huni so atiase ena ehwehwemu ema yonsa akonya yi konfa no che edia ana bodua ne kan yes ene ne nam onkonya ne bodua me se konfo onkonya ne bodua one ne nam enu nti bra nipa ne hu saa de no na ye busa mu hunu se ifra Asante agona hase no akonya ne san bae ne ne de nyina no akonya no asa wo hase sa me na ayira kosi nwura mu ana se kosi ekosi nwuram baabi na obi kopie so no hu ye ana obae amane yeyomu ni niema yomu no ana ma ehu sa akonya no asa akomfa no chedia nti esan bae na chi enne akonya no eda so ho no ewo ho sesi a wo ho akonya no yebetimi ahwe obetimi ahwe breso so obehu na obehunu akonya no ode ne ho ni ope no oyo okay nti me say ye komfa no che amoampon
ane wo se etu amoampon santimemu ha konya mienu a omo ye ntafo no mo ka a we nkonya we ana mabodin di akiro eno nti na asian anim ye hu na daka mna ebe sinne a me no wo kasei akoni mu no ya mo ase hene sabre ye fe ne pimusu na pimusu oboai agona esanse wo ka agona manto nso ne ho nti oboai ema ye ne yamenfo no ekon kone ko na wi achi ye be chi pimusu se wakon ede tia gaben nti obra ode pimusu eko kumase ani akodi na asem no ekwemu nananom se Twi amansa so nim Twi amansa osebo ana ujata ye nhunu ba bia aboa ipie free ye enipa aso ni mu omde omu ko nyina be kumbo mu nyina be hwe wo mu nyina be hwe wo sankrofo ni nyina tete wo mu ento mu kwa abusa na abusa no mu no ema edadi se aboa na opie free bae no e konfa no chi esanso omo ache ne de hye pimusu omo ache ne de hye a omo de ekro nti se santimani mpemusu a omunya pimusu na won san ko na chi enye saa no a yebesi akire no ebedoso enum ne eja pimusu esan ba na chi a ya ntimi anya pimusu bibia kane no obi bisa se na ye kwayem na ye nenam forest nom ne ade a nti jata na wosebo pie firi mu bari nipa ya ade enwanwe no koda ne konfo anoche a wokoju owu adraba na ya anya amamre yi amwe ntimi amabi ndane se bosa bari nipa se ye kwa abusa ye na ma hu no ko nananom ho yes kwa abusa nti abusa mu no ane kopie mu se ade na ebe ye osa ade no enye sabie mu aboa bia kekese jata bia na asebo bi onam ne wura mu be ene ebe ye osa ade no na emom enipa asmesi no ana ebe ye osa ane ma se mo ache ne de hye enti munya no na wonko ne nchi anya sa ade beba no ebe chen de muhuni ebisa no ene ma sa ade we epimu ede bae enti sene na akonfo na cheka se sian anim ami ye hu na daka mna no saa no nso ye hu na daka mna ebe sine ye hu sian anim na daka mna ye hu ba bi esie no se de ye hu konfo na che ba bi esie nti obi se konfo na che edi apatre no wu ye a agona Asante ye se enokwasem bi anim obi se ye sie konfo na che e o ba bi a enokwasem bi a de be anim konfo na che esan edua bi a ewo agona ase ekọ odomankoma ho enti ne brono no ye to owuo so a eda so ewo ho afei yenhwe konfanochi ankasa na setremu na brabo konfanochi eba asasi so no otumi ware otumi woba na wo sei ne yire din de sei yebetumi anya ne medin ne nei yebetumi anya se wei eye konfanochi enana eye ne ba asemasi na ne ba na sefo no no ana boye nkomo meda wase ohene ye de etumra na ya kiresie Asante agona na obetimi anya saa ne ma we sei esanse eya mane ekuru konfo hene kuru na untumi nya saa semwe ofri ba bia ani konfo no che ba ye no o enipa nananom ma ye ti ase se o ware ne yiri baako a o ware no enne ekrum ha ensuo no da so da ho ne a me ne umienu ye kasei ye fre ne yiri no kakare baadwoa ne yiri baako din no kakare baadwoa wose ne yiri no na opese ode na chiwade eka no
enti obo no kokko se ade na oye no ompe onyai ne yire no antie eno nti empani se dakro komfa no che sorry no odome ne yire no aye kaka re ba adwa no odome ne yire no ne bra odome ne yire no amunum ho ana odane nsu a etene enne ene nei a me no ka sei kaka re ba adwa eda ho a etene enne ya me no ka sei eda ho a etene a ne din na ne da so dinu a ne da so eda agona kurim da agona kurim e fe kaka re ba adwa ne dinu a ne da so e de be eda so a ensesa ye aya abrewa me na na se da boni bi ko sia no abrewa poso baby oda no first ne ho ya amnem sa bi poso sa so kon de ko na fu mu a oba na wo fru bi pon ana ohu no abrewa poso ensuo nda so da ho a etene a ene o ka sei ye kwa ye bi hunu a ebre foforo a mo be ba no ye be ko ho na mo akwa go hwesa ensuo no o ware biem jamase ye hayai o ware oba bi e fe ne banyimwa yes banyimwa okay one ne wo ba bi e fe no kunadu nti ode ne to ne maame kunadu dwerewire yes esa kaka re ba adwa de one na eniba okay kunadu dwerewire jamase hayai open nsɛm ya okɔ jamase a obɛten fine ɔware bipua sa ware bipua yes esa be ma miensa ɔware bipua ɔware ɔba bi efrɛ no asiedua ɛne ne wo ɔba efrɛ no japa yes bema japa ɛno nti okɔ asante bipua wo yɛ nkyɛn ya komfa no che ba ɛna yɛ hene ɛwɔ asante bipua ayɛ fɛ no japa ameyaw ɔtɔso mienu tinkomfa no che ne ba ɛna di bipua akonwa ayɛ fɛ no japa nese di ɔtɔso mienu ni a me nka ne sɛ ne ba pa na di ka be di ye no yes ne ba Japan yes ne ba odi nkan be di ne Japan wa ba ɔtɔso mienu ni ɔtɔso mienu ana ɔte so wɔ hɔ no sɛ mo sɛ me boa monko bipua na monko ahemfie na monko busa ya be konso pa jamasi bipua ɔyɛ hwan ba ayi kaka re ba adwa yes ye be ko ne ehu japa ɔyɛ hwan ba ye be ka kyerɛ sɛ komfa no che ba ani japa on di hene ewo asante bipua yai a atomu a ene na ɔte so efe na japa ameyawa ɔtoso mienu ana se abibiu ɔware ba akɔka ho a ye frɛ no fuwa ɔne no bresi ama fuwa bema bipua bresi ama ono so no ye bema tina se mema mienu oba ba ako bema nti bipua ho edie no sa din bresi ama no e wa bakosemu no eda so edi akotene wa agona abakos nti nana ohwe bosomfie e fe nana bosomfo ni din de ni maako bresi ama sa din no ase chede baby efiri no ni maako bresi ama nti komfa no che ware a man na oh boy very good and ye nananom e ka kire ye enie okay nti komfa no che se obusa me so ware ya na eno no etumre na ya kire sie ebesi na yenim sa ne mane de ebereko ache nti obia ni hɔ a oda so wa asase so nanso nasefo eba no ye nya ne nana bia ana me se okɔ bipua himfia sɛ nasefo no wɔ mo pa ebi na maka akire wɔ mo yemfa hɔ kra nya example
ena maka kire wo no nti upa tu anamon neko busa wo se konfanoche o ware na owo enso so ebi pamu no na mo san ba bie mu a ye kwa akohwe nsuo no ye ka re ba adwa ye pe kwa akohwe owuo so ba bia oduru ya o san kore ya na dwensin so enne ye kwan nti ho no mo akata no ye be kwa akogina no ya hwe ho no ekire ha ya no me maame so obehui onyina ba akosi ekire ha ya ekire ya na amanfo kra behwe konfanoche de ne 9 frame ne 9 pa 1 bobo edua no ho edua na bu ekire ha ya kwa akogina ho na ya hwe ye say ye lack a culture of maintenance enti entimi nsiesie saa niema no ye be ko honom nya akogina ho na ya fe ya kasa se ha na edua no konfanoche efro ya ne 9 ebobo ho no aha na esie konfanoche gina je dua no ogina ye na se no etu nkosua miensa eko mampon kun ne botan no anim honom enim so wafa honom a wo kwa botan no wotu ani a ba bi ye flat hu ba bi pa se botan no ye flat niema miensa bi bobo ho good niema miensa bi bobo ho nkosua konfanoche to ye no ana ebo ho baako miensa ebo ho oh na ese ngu ho te se de omo si edisi gu ho no ebobo ho see miensa baako ni ise wo obi ya ka kire wo se ade na wo ho ni mi na odo wa kan da mefa obi amehwe pa o kwa ho no bipo no ho no da ho pete se flat sa ho bibie no hwe face you say we are very observant who say miensa ana ebobo ho no konfanote ade oye yo no achempem ho nti anwamade a obeye na agona no na tumi wom kese sen de nsenkyere na oye ni okugwa because kwa achempem a tumi pa edebe ewo ho achempem nti konfanote obama Asante agona ne Asante man ye die ene ne nkabo mu nti Asante man ntimi nko ebra oja konfanote echi na say tu otosumie no opem so King Solomon onyansani wantimi nko ebra obeja konfanote ewo echiri one ne na eko na one ne eba medase nyame nhyira onhyira wonso se onso wabre wo ho ase umfie nko animu bia aduanan kra nhwe a wonya no aduanan pepepe ai me ya odifu na so watimi a kire nsem atise de agu tirimu pani se ubusa e ka kire wo enokre wo hwehwe nso aye ne bei uhunu ti sabiam yesi wo hene no na pani ye de bei enso e de abofra nyame nhyira edawase nanom nye okese ye beto aso de afiri ho edawase arafo nyansapo kasa mfonyini so no yenwie aha nzini ndo afekra na ya build fe na ekosora yenwie ye beto aso na de amamu dabi na we de ye ni kejebi na de ato aso se de waka no no ye bekọ akohwe bepo na yewurasi ama oka mu no ye bekọ akohwe nsuo no ye bekọ ne akohwe ye owuo du nsini no tese bia watene ha bia no ye betu anamon enkura wodro e wosanyansapo ye komuo no ye kohwe na yehu se ampa no no nso eno nso nyina madaroma ye de bebe nti yenye nuru ba bia na ha na wo bete no edi kan ne aka ne nyina we aye nse bo se nkrofo oba kire guso a na nso papa na edi ka de abrem no ti koso na che na onua no nhwe bi na wonhu se ne esi ete e wa hanom mo somfo abusia pani owusu aduomi nananom nanakofi a wo saben onfa dwumadi ani agroda bi ose abusia mehwe pa nana sabia krofom nana esamfantefo ehene e wo Asante mantem hanom wonso wo mfa ani agro ene nananom aka mehwe fifidin ni bintim mfa ncheme me mmodi ni nyina a mohwe nyina madaroma mumfa ncheme se muhumi wo manhyi a moka na mehwe fidin ni mentimi ammo e wo honom monkoso na monhwe na yenya akase abakwasem amanne afutusem atetesem eno ene ebere dare mu ne de abremu no de ba bi ehye bia no ebedosuko ne akoyi ede abremu midin ene abusuapani owusu aduomi me mu nyina mmo ene hwa wo gen ahenewa